Ago, me mama kwa ba de batiti obi ka dwumadi so. Me den de Jimmy Hanks. Ya sanga hia bio, ya beka nhoma foforo. Na no de na ye kan ne ye ujejreje. Me da mo amohwe ni nyina ase. Ene ye beka nhoma foforo. Eye Ɔba Bɔne Dane. Nanso ansa na ye befi ase no, me de aseda kese ma Bureau of Ghana Languages. Ɔba Bɔne Dane nso ye won homa na won ama me ho kwan a me ne wo rebekan yi. Inti aseda kese nkoma won. Efe me da cdfi.net ase. Se won aboa me na me di dwumadi yubro. cdfi.net ya beifu bia bia wodigwa wo ho. Se wo pese wo ton niema, twa wo niema ni mfonini na fa kogu cdfi.net na won a wo beton won frɛ na won ne wonni insawo so. Won so pese wo ton niema, jojo hu wo ufi na ko cdfi.net ko pensen niema na e wo honumu na to de a wo pe bia. Michiecha mu nyina ni titru. Michia Aja Safiatu. Oh, Bureau of Ghana Languages. Michia Mrs. Augustina Owusu. Utai hwedwumadi. Michia opa. Michia Omani Theophilus. Ene mo amaka nyina. Yo, yemfi ase. Eye Ɔba Bɔne Dane. Ehumai Francis Aubrey Obeng ene echoy. Ocho no afe apem ahankron ediokron enum 1995. Yentie mu nsemwe. Tie edikan. Ya oprakon aware ene mu haw. Impanyin se wote faako a wote wade so. Wo fi ase buru asu a na wani abre. Sansem yi hye ya oprakon bani ha woni mofra brim. Inti odu ni mranti brim pe. Ena ode to na wofu eja kwasi asawa ene na eno kwachiwa enim se opese otu bata imfi ase no awofu ni sanka no se anka ontena bedu krom hwara efi se mpanyin se wo kwa wontwuma ewo bebiara ebre ya opra konso ma wotse ase se sebe nyansa wonfa no faako na efei obi ankwa ama obiara ri hu sania okwan mu tefa. Botaipa a esi preku enim se orekopesi ade de abesiesie fie inti awofo no pene akwantu no so. Impanyin se wonfa anohunu mpam obusiyefo edu bere a preku rekono awofo no ball no dwetri kakra oda na wofu yase na ohye wonbo se orenwu won anim ase de biara da ya preku fi bedu krom no ordinary kire ekuba ase odi ojo eni da ho fi kwadwuma ase imfiase no oje nkrofo kokofu ye hu adwuma na echi no oto asase no bi ye na nkasa na adwuma odi asase no ye koko ekutu abe eni nuan ahoro eyi nyina echi no wa mani remfi ne ho da se ofie ni fie enti wan kofie kura no enye mprenu afe Otaiko ojuatwamu ko shefa no bi. Afahye no mu bi akon ase na ohia amabruwa. Na ahofede esewani. Oya baba osono ankasa. Ne hunam tuntum trotro. Na niwan kesua akese. Ne se egu na enum iye fitafita te se sukyerema. Na emu jawo nso ye fe. Preko ne no di kasesie so na adwene hwe. Na arasan hu ise bruwa beye oyerepa. Bruwa nso hu ise ya preku betumi asonumu inti opene so se wo betena se awarefo. Preku gina sa aboshe yi so fa ni na so se omma na akra inti se we hu abeba bia opese one no tena. Awofo no ti asem no eye won deyiye efise na bruwa nso ni obia a wode won ani abota no ama womba no. Bruwa ni obia biakope a oda opanyin ya manso mma baanum numu. Enu nti ni nuanom merima no ngoru ne ho kra. Efi wo mofra se na wonya nteteipa. Enti wonyin no na obiara ani gye won ho yiye. Preku nso iye obia ne hutwa. Se wo hwe nani wa kese eni nani nto onwin ku ha. Enwi a efi na suntorim sian be hiem wo na aboje ase ene ne sinketenkete fefe a egu na enum a
nia wobeka ara ne se obo ade nim anwene yiye eja kwasi asawa tu abofo di snap tumpan eni sidi oha ma won se won fanko bisa amabru ase ema ne ba ya opreko wokoi no eja manso so insanumu na okachire abofo ne se won konsa na echi no wobete ne nka eja manso ne neri susu wasam no ho ye impensempesemu hu ise oberima no abusuam ye eye abusua omanfu nyina bu emufu yiye obraboni te se kron ene oyareboni te se kwata biara ni won abusua ni mu efe eja manso san ma ne yire kobo na abusuafo amane won wie san hwehwemu no eja manso soma ko eja asawa nchen se okwan da ho nti wotumi ba da a wodi adeye no hye no ye joda eja sawa tu abofo a opanyinsia de anim se wonko gya ware no mre ne baberima no wodu ho no na eja manso ne na abusuafo ahia dedawo ochiame danso bisa won kwan so na opanyinsia nso buai se ochiame wobetie na atompanyifo a ahia ha se enye bone beye brika krani a eja sawa soma obofo se ene obema wabeka amabruwa ho asem amane ba ya opreko eno nti na yenam na enye boni biara na no si no ochiame danso ma won osempa na odeto begwafo no anim won so kan se eno nti na wahia nti won fa won akwansosem no mra eno na opanyinsia fi asise impanyin seni eja kwesi asawa sinin ose oba ya okra ne nsem senapo otintim pon biako eni sikasi di oha nia ode bo opon asre okwan abafie nen efe ose mobu okwan ama wahyen fie hade a ende okra ne nsem sikasi di ahenum nia ode resre obia no nen efe ode sidi oha a eye tamoba obia no ayeyede a eye adaka ni mu ntama ensefufu franta eni sidi ahenum a odisre esi amabru atinsa amane ba ya opreko nia eka ho ni se odisidi ahenum reye awofo aye nia odiwie ni se modom de modishino mayenga okrane nsem ensefufu franta eni sidi ahenu nia odida impanyin ne abusia asenen owie kasa no begwafo ma no moni kasa wo hye opanyin biako nsa ma oyi apai de hye aware no mukena wo hyira aware no suwie no wo hye begwafo no nsa efe wo ma aware no ho abofo no afutuwie no obofo no sre kwan kofie aware January chipe na bruwa ko ni kunu nchen okubase ho odi insini anem ye edwuma boa ni kunu senia efata sabre no na aduan buso enti na hwi hia warefu yi dakru ni ho apreko beko akohwe ni mfiri a obeto abasa abafie sarada anye ye kra no koko asikrache de mono hina no oni koko asikrache unima chewadwen wadwen chebia ho da ye be hie bi no me chere de a eye koko asikrache se okohwe imfiri no na onyanama onye dum fichiri pe na watiem se ame fefufu si jaso na ye mo yense asu o achara ne anopa nondu na owadru ne woma asu awie didawo esane anopa fufu ne nkwande a warefu yi nyadi de biara inti woyiye tobom fefefe fida no pa bia preko ahwew etwabo ankwan na oti na hamanka mu region frama no obehwa ahohu bi anim ni amane a wode bae ne se wo ya agriculture fo a wo ye koko ho adwuma wo kire se wahunyare wa wo preko koko fu no mu inti worebehunu na wotwitwa agu sabre no nso na koko no afi asere so asam no hia eshi bruwa no
se nipa nni hɔ a anka enye preko de ɔhwɛ soro din bɛyɛ sima ebien na osi ne ti ase gu ahome koko nia otumi kan yara ne se wonko na wɔtwe achi wo meje muai nkrofo no dan wɔn ho pɛ na awarefo yi susu wasɛm no ho ne ekosi ni se esese preko kɔbɔ odikro obu abasa amane okoya ogusuri di nkomo wa ahemfi ho no afoforo de asenkro no ara bɛbɔ nana ɔhwa na asɛm nani sosoin enti ɔma wo frɛ ni mpanyin ma no ma wo susu wasɛm no ho mpanyin su hyiae no wɔkan sɛ odikro ma wɔn modawru nhia ɔman no nyinaa na wɔn susu asɛm no ho ɔmanfo hyiae no wosi gyinae sɛ wobetu nipa akɔ aban mu sɛ wɔmpene kokotwa no so megye di sɛ aban yɛ mfomso kakra ansa na wobetu anamo bi no na sɛ wobɔ ɔmanfo amane na wokyerɛkyerɛ mu ne enti a woritu saa anamo no nanso amba ne sa na wo nso wadwenkyerɛ ne den kyerɛ wadwen wadwenkyerɛ bia hɔ aban nsa ka ankra no pɛ ina otu agriculture fo mpanyifu etwotworo baasa kɔ kubase kɔ kyerɛkyerɛ asɛm no mu wo kyerɛ sɛ nyarewa horo wo kokoo no mu a ɛsɛsɛ wotwitwa gu efei kokoo no bi wɔ hɔ a enyin abro so enti entumi nso sɛ ne ɛfata wo hyɛ akuafo no bɔ sɛ wotwitwa gu a wo bedua foforo bi a ɛso wo ntem ahyɛ wɔn anan mu obregu yɛ yawde nanso wo hu sɛ wɔrentumi ne aban ntwe manso nkosi baabiara enti wɔde amemmenemfi pene so ma wo betwitwa kokoo no gui ya preko gyae kokoo no hu susui efisɛ mpanyin se asafo wu nyɛ yaw ne akyichi one ne yirire ne nuan a na wɔwɔ no ohia nka wonda ekyiri yimpo na wɔn na wɔtɔn aduan wɔ kubase ema kubase fo no sika a wonyae no nyina achi no na won ani nka ara watena ho mfie biesa nso wonya oba biara na daachi bi wate won asen mu ntoa mfiase no wotwa won komato won yem se ebeyeye efei mfie num twa mu na awo biara ma no wokan se wobedan won ho nkomobomu no obi kyerɛ preko se okonfo bi wodome abra a ɛwɔ akwamumanmu okonfo no din de sisi brisi na wo kyerɛ se oye din se obo ono na otumi di nsu ni bokiti sen ehun mu a hwi nkramu no wo kyerɛ se otumi sawo jamu na ori tumpan a wabobo ma efifiko abaifo a wakyere won nso reye ayekro mu ensem a warefo yi tee no hye won nkran ma wo fi ase ye ahoboa wo hwehwe snap ntumpan abien krai na wo pɛ sika kan ho de won ani kyerɛ dɔme abra wonya afrintem fi kubase a ɛwɔ bromemu bedu koforidua bri a wodu hɔ no na ade asanti wɔkɔda lorry gina bia hɔ efisɛ wonni mo biara wɔ hɔ enejo no wana entuntum ri won ara kosi adechi yiren emu awode wonka adechi no wodi nkakra kodu akwamufie wo ma woti asese efi horiko domi abraye anamonkwan abofo kwansindu enti wonna hume na adechi awatoya so awarifu yi pne so na esani se wonni mokwan no enti wo hwehwe abranti bi ball no pa se onni won anim nkyerɛ won kwan ansa na woreko no wo hwehwe ahu se wo besimi ntem ebo anopa no onum no na wawi ahoboabo retwen okwankyerɛfo no wo si mu bri asumu mu enti wo hye nkwai no mu no na won hu fem papa won ani ba won hu so no na nkran afo won dedaw wo ye se wariguan afi won mu no na okwankyerɛfo no ti kopim dua bi a esi kwankyɛn hɔ no seni adua no sifa wosoe no se eyeduwi bi a anka ebebu nia ebai ne se
Okwankyerefo no de abufu kan se orintumi nkobie awarefo yi pa no chew biara nanso wampene ode naano na ekire won kwan no na oja won ho sanko ofie awereholo na ekita awarefo yi nti wanre won aso entie ni okwankyerefo no kan no yiye wo bedu kwanta bisua won na won ani etutu ato won sam yi won hu ni a won fa senifo sebenkumo okunu bisa oyire a ose wante de adamfo ne kan no wogina ho kakra no wofa nifa de no so wokọ won ani marasan na wosan koto nkwanta foforo eno nso wofa nifa saara wokọ kakra no wohu nse wayera bri a wogina horususu ni awobeye no ho no woti nyije bi wo won anim sana eye obomofo bi a ofi ahayo riba won no pe na preku tie mu se eja bofo huye mobo obomofo no so tie mu se eye mu hwefo obomofo no reben won no na waye ni tio krado efise no no susuro kakra ohu ise wo ye nipa no bre ni tio no ase na obisa won amane e wo ho saabre no ya preku so de won amane bo no won asem no ye no mobo nti odi won anim sang de won twa kwan beye don hrew ne fa de won ko okonfu sisiri brisi ekra no ya asese enumpe ebien ate won ho kakra eho ne okonfu no nkasa atenan ne aka no mu biako ye nkurasefo no dia na ebien aka no ye ahohode adam no nyina ye ntientia enti so obi ware kakra na orihyiemu a oboni mu ase akwanhoro ebiesa na ebe kurase ho okwan biara ano nsu kuku ne nsu si ho a obiara ho hyen ho no de bi hohoro ne nan ene ne nsa ho wodu ho a wodi amane ewie no wo ma won ahohodan no biakosue mu awarefo yi da obomofo no ase papapa na oja won ho koi enwumre obiara didi ewie no nkrasefo no kotase enchene ne neru begu wadiwo ho anchakra na gofumade egoru hihye so nkrasefo no nyina besawe enu achi ahowo a wode won ebisade bi abanso besawe preko ne yiri bruwa innim saa no saw enso aba no saa wode enimi atwa won ho sane a wobetumi wosaw we no gofuma no twa egoru no so home kakra enu achi wode egoru no hihye so bio eyi de na emu ye den senkan de no nia behwa adefo no hu yara ne se oberima tintin brang bi atiu esigwem na nasisi brisi nen efi ni ti su kosi ne nan ase ye edurade nko ni tinwi ye mpese a ntrama sensemu ode ntwoma aye nanim nyina na wode ade tuntum bi a etise jebriu asense mu fi ne momaso kopem na aboje ase ensebe a egu na senye ade suemua wode dowanwene do sofi na senmu kosi ni nkotodwe na emu na nonoma ibisensen a otu ne nan a ewoso okrabodi atuntum bi a ode saw otil si gwamnu wote se asase rewoso orisa no na mia no bi to brochure uguno so se wotwa chene no so britia bia na okonfu no gina horo so bri akom no si no wo frɛ ya preko ne yiri bruwa ko hye nrudan no mu enfensi biara na ofesu no ho ohoni bi na esi dan no mfinifini asanka bisi anim a bese intramaison boto ene sikan kitwa bi gumu awarefo no du wodan no mu no won komatui efise na won ani na bribi ete saaso sisi brisi nam ninchiame no so ma awarefo no te asese abaifo ayibruwa awutwa no nanso obekwa koje abehye ho amano niema a ose wonfamra na wonfanye ho ade ne nia edidi sui snap ntumpan ebiesa enkoko fita ebiesa enwirapo
obosoma ketew sidi ahenu eduonu ene mpesiwa eson preku wia na ni breo kohwe ebruwa enim ehi fa na worikofa saa niema dodo yi wogusu ridwinwe niema no ho no sisi brisi kire won se obenya ama won ato efe na akasika wobu ni nyina no no na yesidi ahan wotwe ne mpesiwa eson awarefo no pro won abosumu no na sika no nso ara wosre sisi brisi se onso sidi ahenum a wokura no mu ansa na wobekọ akoka won achi abepuaso okonfo no pene so ma won na enojo no ara oma abruwa dufua obi se ontwu bi nsa ne yefunu so adeche no okonfo no ma wo hye edruma abruwa se onware prensa dakro sara nanson osan ma no bi a onom sisi brisi de kawa tuntum betuo ne nsa nifa ohye abruwa se oninwa ene okoto asram ebiesa wowie nru nu nyina ye no sisi brisi ja won kwan na ohye abruwa abose obefa efru osram no aremu worikono na won kotokumu asakra wenye ni se edru nu hu kaw bekosro saa ni apreko kan ni se onu de onwini sika no ho se yafunu no se wobokaw na wonya oba a ope yo yediti edika aba na ewie den na ebesi ye hie bi wa yebehu na so ansa na no se wo yebru wa anka den na obeye ubekwa kofu obi ba betina wo nchen ana ubekọ miai ahwe na ebesi kire wadwen wo adwenche bia ho ye de besi ha da ye be hia no ye betua so wo eti a etoso ebien makramo